Here do the oye ya na se oba me prekope na o se me pese me no woda na ye yi saade no e firi hono ma nyame anim no kreni me ngu me papa nanim asin enya hwe because me ma me wuye no om boaye na fe ne di ebi mo papa enti ha me a na sofo ma me no onwui me ko sofo ma me wo ma ne ka kire me se wo hu se me ne me papa na ye bibisa de no wa ro wan ai e ma me ka kire ma me ne se enti sa me mpe sa ni ngu asesem no na papa no so ka kire me se ma me mo bia mane mami mo bia mane me bona mane a ebe ha no enti me ma me ne kan sa asem ne kire me no e ma me gya ho asore no kora e ba kire frame akosie sa crashing up ni crashing up sa sama me be kan sa sama me be no kro do mi nitro Order. oba pa asem be na aba fi asem we de ma asem ye ba ya che let me yes me be kan ne kan ye den aw e ma me ma me na sebi oye busumsum ni na onkwa sorry be je bedu ba bi ma ne be satrai na yeshisha nti asori ana okọ na 12 apostles e na na okọ ode ye ko bi na ne sofo be ma e wo techman aboso sofo ba nso wo arowa nti me ko ho ata na ma wutu me won tempa nti na ma wutu nti be ma na me ne na wo no na me ne ntemu enhyeda enye papa bia nti be so me nim sa me papa wantu a ho no ma na ya mkɔhye mpai bosa of ketwa ho nti na me minim eya me ya so le na ye kan isi me fi kire o fie pe na me minim ya no na abo so no ho na mete me ya me ho hwe enye nti wo ma me aduro sa me nwe na ya na enwunu dwo a wo de bi sra me minim ma enwumre de to so me no sa tam so na ye program bi 3 days program ade be chiama ye wie no frɛ me say ya memra no start program a wontimi e ma me aduro no e na me ko ntimi ma dware me ba keto apa wie me wie ye na me dan ne to no se ko wa ma me wra wa se me start ya sorry a me hwehwe wo ma nyame anim no kre me koduru honom na anwumre no na wa ogina ne dam wo ne ho e no ne me daaye wan for so me ka so for so me a na me boa bi o kan ya ne so pese wo ne me da na wo hu se bibi ha me wo yesa me ho beto me na mo bi an so yeso wo de boa no obeboa sansa me ma me die korura abosomsum mu enti obeboa me ma nyame anim no kre ne ha me na sata na uniku na me wo mpena one ne wo na me wo mpena me ne na be ma no kwanso no wase ba fie ho no aba ho e de aduane e bre ne ma no enti me pia na ma ye basa e she me so na sata papa no ni yere na ne yere nso so obi afa na e ho aba asem na ne yere no obi afa na e ho aba asem na no oba ne ntem enye fe nti meka se no omo agya ya ala anesa nti waka asa no me gina hodin chese de osi ya ade na nya de woni me ka se bi a me pesa me no yese me pesa me no de hia do oye ya na se oba me prekope na o se me pesa me no woda na ye yi saade no e firi hono ma nyame anim no kreni me ngu me papa nanim asin enya hwe because me ma me wuye no om boaye na fe ne di ebi mo papa enti ha me a na sofo ma me no onwui me ko sofo ma me ho ma ne ka kire me se wo hu se me ne me papa na ye bibisa de no wa ro wan ai e ma me ka kire ma me ne se enti sa me mpe sa ni ngu asesem no na papa no so ka kire me se ma me mo bia mane me bona mane a ebe ha no enti me ma me ne kan sa asem ne kire me no e ma me gya ho asore no kora ampani ampa na me ba papa ne ho nko a enti efi ho me ni me kunu tu bet na ekuma ase ha awale na nkoye me ne be ma na da sofo na nim na me hu dayem me ne da wuku ne woda no na face na change akodi sofo yem sofo na nim enti eto aso a na be ma no ho nyama kono biem e ma me gya be ma no eno achi me san kofa be ma foforo ene ne woi eno so sai eno so me gya no obi timi ba se me wale o me mpe no oka me mpe no eno achi ma ba be wo me ensa eno so sai me nikunu ma na ai tama me so da ye na me hu se papa no ne me da no sai ya no me mfa na easy e kan ko a me dia de kosi wo sai me ton a die ye beta e ka me ma hu se ma ton ade na wie e wo se me nya bibi firi mu kan ko a
mitimi me ho a mitimi na me nyina rising kra me aduro nkitinkiti bi manum bia mintimi entena ntimi kra me fa ne say mimi kunu no onom George last one na me fa no na me se ebia enu ntia ma adi me nya che ama me ye bibia aye meka me ye bibia aye meka ntina nse me ho no sa na me se da bi se de mintimi nhye me ho so biem ene me mu me ye me ho bone because aningwase ne do afi bia me boka nti me da hon man na dwona na me nya say no se me mahu se papa na e ba me so na wo se twese wonnim na se obie wa no e ka asemu ya nti wa da yem na mka chan se da wo se ma me nka me nso me hu ntome me a metu emi ni kunu nti se me nya da na wo se de maka a chewa e na maka a chewa na me se da bi da they say ka gu me so me de mensa koka bibia ayeka obi na beboa me mintimi ntua aye ningwa meka egu me so mintimi ntua ka no nti madwane kura agya me ma madwane agya me ma e wo fie nti me wo hono mo saa na me se da bi mekọ papa no ho wotachima na madi kan so akokọ ba bi mekọ a omo ka kire me ba wa so na ka kire me kura se papa me ma biem saa na ye me ma biem nti me se asore kura me nko ti me call ni wo watachima me call na me ko si na aso mpanyi ba akoso na me bo na mane se nana se ni se na ekoso na me je me ho a enye bo so me pa ni me ntimi ntena fie hwe me ma they say madane ko hwini be me de mani bu ya me mu me hu ye papa no de me ne ye no en na eti menya na papa ne so sere me ma me mo so mo obi anti sanso ye pani enti me ya me nkwa nanim onu kra woni a kire nkobi me kwa me nka ne se de me kan ena me koye na me se da me pa chewo me ba ba chia me hu wache ti me ni didi nkoma ache ma ne frɛ ne yire se we mu ne yede wo mo eti asɔre na asɔre na bedu sei no a se wo ma ha biem no te ye no se me nkɔ na me nkɔ bompaye me koye me kɔ bompaye ne bae me bae na me obisa me nkwala na sem na me kan ye no wa wo sei wa yi sei owie na me kan ni nyina na me se da nye no na de me bae o na de me nam nie ena me ka kire me kai wotena ase din se na sa achew me kai mponi se nya nokra enka wo nka na ako mintimi nya wo bone se te sa akra mintimi fa wo hunsuo nkoye bibi entia wo se wo nya wo nkwani nipa ma fa wo asama o kan ni nya wo nkwani nipa ma na mso se me nso me nim problem a wo nso face me de na aba ena me ka wo se sa na tie de a na etwen na efiri wo chena no me hu kwan a me fa so honam fam ene honhum fam nyina me hu kwan a me fa so ma matena sia na wotwe ne Friday ye twa mu wo frɛ na wo se me wa ha wo frɛ na wo se me wo hospital wo frɛ na wo se me ho mfa me na se me nso magya me ma ha me ne nkwala na wo kuma ase ha magya nkwala no wa ha me ntimi ntena ene me baba ya ba kokra me ne ba yesi na wo ma bi ekɔ hɔ no me se me de ne ka ma fa sika na ma no akwala ni ko school na mbeji sika okɔbo me ba no okobu akwala na wo se me ba na me behwe nkwala no nti me frɛ asompanyin na mse na de ekomo ma me hu de me ye ma betena ha se medidi se me ye de me ntehwe ose ako hwe no wa mfa nkɔ radios na de ne kwa ba bia ni dibira aduru no ebi obetwe protest sans wo lawyers woni mpanfo ahemfo ne nam enti wo kosesi a ebi obetwe protest se ebi kura asama wo kana ache ana wo mfa ho ana ba bia pa bia afa ne ko nti na wo se me ba sansa enye nokra me mo mitiri me nya won kwa na say sister oni papa sa asem ya wo ke si ye di mfie sen e si ye 20 years ni na say onu na chi obi a wafa mema bebiri na re no na wo de asasem ne ko shana no ye sofu ntia me nye bi sada be ma fa mema me hu mema bi anim obi nso betimi ayi onu so anim di abeha wo ma fa mema me ne yes ade ne wie mi kunu ma mpani biem be ma me ne wo me ma no ma mpani biem they say o pese de na sof kito ye ma sad na mimi hu se ha me no ono kra me call kan se obe ma me ne ma bi adwale ama sa ne ma no afi ho na matimi aye madwuma aka bia ma medi manim matena wo saa ma wafre mi hu no matena wo saa me ntehwe ba enti se ya kase yen ye beboa wo na yenyi sof keto asem ni mfiri ma wo mpe bia wo osofu bi wa edo ba because asem ya 20 years asem
ena we hu masem ye untumi fa ne nkokot se woni wada ena wo ne emesei rather no no mo betimi ahaw se wugu nanimu ase so bia no obi nim de esi e wo hu mu ho se wo hu eti ka me de ka betie me de a se be yesi krobi to aso yenso ye wasofo a wo mo so nyame de wo mo ye adwuma te se de sof keto nyame de ye adwuma ya ne yemfa ne ma wo na wo hwe se de wo ka ne ye no kra ebi nso kra na enye no kre na ebi efiri ba ebi fufuro kwa because ye pepre nipa no ba betra de asem na akohye obi pa ba ba behwem no na nam wo ba bia maami bi om de asem hye ni siremu ya wo mo bai ohun so na nam wo ba bia pa hwe no because 20 years obi onu da nya da kope ba kope asem idie e di no wanya no anu odin because said ya woka say one for so. Hello papa mami ma o ma jesu please me papa mpacho na ho te say yesu adawro mu yo papa wa ba ohini ni na make say adazoa mami ni tell mi wa ha na sister bi o say friend akosua o sa o friend minim osunu otachima papa na asem na wo keka no me de me ntiase ehunu ba bia kwadu ase wo bo no o say sister kese kokko bi edi be na onim se ye de fro o say papa so onim se friend na coach me o say be 20 years ago oba wa asori on na ye de o start asori no ena seven previous asatam na wuni yere ena wono so na wonware de ba na oni ba ma bi awo ena oba awo ho na woni nya bibi yeye efiri oni ne ma nyina asai but all kana me 20 years na chi no won fa ba ma bi a o se wa fefa bi na me se na ne ada na wo no de be hyew o se oni ni ku da wo wanim na wo hu na me so obi so betimi ayi wo so wanim de anadwen eti wani so akwa ehu mu asem papa ebe so yeni ani ba o so ba o na nse na o ka so nka obebua na ma na duro kra adwale nso frewa wo so wo yale umia no eni se odi aba me heye o ni se ya frewa nti yenye ne dai ma me da wasi bibiri wasu ni sira se wonya me hodo na wonya me ma yenya me for 2 years na ini yere na masema warwa aso oke kwa bomi pista ntiwe de mi mre mafro esra no hospital plan papa na nse oni ahuto oyale papa no mi papa so fi ontiapo papa minim sa ontiapo minim yo and this to say me ma two options any say me no me kotachiman na obeba so we dey me feature na me nu nyina akọ ho awunti kranti amekọ ai na me nu nyina akọ sofketo aho na ya hunu asem no kwampa de be fa so ana say wo be sofketo anso afrim ne de wa ma ye nso sofo pa ma de be ya me ho beto me bia ene e wo ho na me just say because papa ya ye ne ka se oyare pa enti wo di hospital akwani abai me nyi ni so obenya da gitika me de wo betie me a ka yam forget ni fa wo mapa ana wo eno no mpe ana wo pe compensation bi sanu na compensation bi wo mu na wo pa ka se bi am pe so be na me chese se no because of sad ye ntima me papa no wa boa me panyo na fe ni ade akosia wa boa me pan ma me hwe nyame anim se won sa se mo emu odu pa emu odu me kura se bi me nya bia no wo di asem kase se beto me so me fa wo ho nchewo bet na asem ono ka ye no asem we hwe no wa ma obi amane ono anu sofo ma me frɛ me ma me ne ma me no ntem ye basa edi say no wo pese wo compensate usika na ase de ka na abegu me suru wontua 20 years wontua kan ma afi bia me hu saade no afi bia me hu saade no e ka say tese skasa na wo ye agini na asemu pen oba pasika say na wo ye agini
na ye kwa ni mu ane ehunu sese ne de ko sika se ne ye je no akosua ma me nkwa ho hia me pa etika wo je ne se ne da ache so hia me pa se me ankasa mebre na manya wa mebre na manya kwan yo be fa so a saa de no ebe fi me so hwe akosua me nka se bi nkyerɛ me program a me ye me de no kra na ye adwuma asɛm na wo ka no me hu sa wo ni obi adaba akopɛ 20 years ago na no achi wa fa me ma bebre na wo se wa boboka wo ye adwuma enye yi enti no wono na ekɔbɔ saa ka na saa me ma no ye ntete ne ntete ka ne bi mom no mu so ntiatua da bi ye ya dia ho ase nipa no yo sofo nti like ya anwa ebegu na nimu asinti ese ya na ye bibi no wrong mum ye nka no kre say ye na apart from ono no wo fa ba me bia wo to ba bi e na wu niam na we die wo no eche wo wo ma wo sister goes my enfa wo ma pa no hyew na sa no fio na sa sikasem no die me tumi ko ji sa sikabia me se jump tell na pa me hwewate na udi pa mra no meretie se firi ho a ye behu ba bi efiri no na me ka se ma se no kwasa me pe na me anu ti ne ye pe me se jump